Leviticus tinsia. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, Se obi yɛ bɔne di Awurade kusum, se ɔsane ne yɔnko adeɛ bi a wɔde ama no asie, anaasɛ wɔde ahyɛ ne nsa, anaasɛ ɔbɔ korɔno, anaasɛ odi ne yɔnko amim, anaasɛ wɔhunu biribi a ayera, na ɔsane, na ɔka ntanhunu. Se onipa yɛ yeinom biara mu bɔne, se ɛba sɛ ɔyɛ bɔne na wodi so saa a, ɔmfa ade a ɔfae anaa ade a odii mu amim, anaa ade a ɔde maa no asie, anaa ade a ɛyerae a ohunuye, anaa adeɛ biara a ɔkaa ɛho ntanhunu no nsane mmra. Ɔmfa ne nyinaa mmra, na ɔmfa abupan no biako mpae so mma ɔgyenadeɛ no, n'asodie ho afɔrebɔ da no ara. Na ɔmfa n'asodie ho afɔde a wɔde rebrɛ Awurade no mmrɛ ɔsɔfoɔ no, nnwan mu odwennini a odi mu, sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ, na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpata ma no wɔ Awurade anim. Na wɔde adeɛ biara a wayɛ a odi ho nson no bɛfiri no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hyɛ Aaron ne ne mma no sɛ, yei ne ɔhye afɔdeɛ ho mmara. Ɔhye afɔdeɛ no ntena asommurofi, afɔrebukyia no so anadwo mu nyinaa nkosi anɔpa. Na ɔma afɔrebukyia no so gya no nnɛre wɔ so. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ne nnwera ataadeɛ, na ɔnhyɛ ne nnwera pieto nkata ne ho, na ɔnsesa nso a ɔhye afɔdeɛ gya no hyigyaa no afɔrebukyia no soɔ no ngu afɔrebukyia no nkyɛn. Na onyi ne ntaadeɛ no, na ɔnhyɛ ntaadeɛ foforɔ, na ɔmfa nso no mfiri nkɔ nsraban no akyi nkɔgu deɛ ɛhɔ teɛ. Na ɔma afɔrebukyia so gya no nnɛre enum ara da, na ɔsɔfoɔ no nso nyina wɔ so daa anɔpa, na ɔnsiesie ɔhye afɔdeɛ no wɔ so, na ɔnhye so asomdwoe afɔdeɛ ho sradeɛ no. Ogya nnɛre afɔrebukyia no so daa a ɛnnum da. Na yei ne aduane afɔdeɛ ho mmara. Aaron ma no mfa mmra Awurade anim wɔ afɔrebukyia no anim. Na ɔmfa aduane afɔdeɛ no asikyiresiam no nsama na engu no bi ne aduane afɔdeɛ no so hwam fufuo nyinaa, na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so. Na enyi hwehwehwam nyɛ nkae adeɛ ma Awurade. Na nkae no, Aaron ne ne mma no ni no apiti. Woni no deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Ahyiaeɛ Ntomadan no adi hɔ na wonie. Wɔmfa mmɔreka mfra nto. Wɔnkyɛ fa a mede mama wɔn wɔ megya afɔdeɛ mu ne no. Ɛyɛ akronkronne mu ade kronkron, sɛ bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ. Aaron ma mu mmarima nyinaa ni. Ɛnyɛ Awurade gya afɔdeɛ hodoɔ ho daa ahyɛdeɛ. Mo a wɔn ntoatoaso nyinaa mu. Obiara a ɔka no nyɛ kronkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, yei ne Aaron ne ne mma ayɛyɛdeɛ a ɔmfa mmrɛ Awurade. Ɛda a ɔsraa ne mu no, asikyiresiam efa abupan du mu biako nyɛ daa ayɛyɛdeɛ, anɔpa deɛ fa, na anwummere deɛ fa. Ɔmfa ngo nkye no dadeɛ ayewɔ mu. Yɔ no nkyekyere wabra. Yɔ no sɛ aduane afɔdeɛ a watoto abubu mu asinesini bra, na enyi hwehwehwam ma Awurade. Na ɔsɔfo a ɔbɛsra ne ho esi n'anan mu wɔ ne mma mu no na ɔnyɔ. Ɛyɛ Awurade daa ahyɛdeɛ. Wɔnhye no mu. Na ɔsɔfo no aduane afɔdeɛ nyinaa ɔnhye no mu. Onni bi. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Aaron ne ne mma no sɛ, yei ne bɔne ho afɔdeɛ ho mmara. Deɛ okum ɔhye afɔdeɛ no, ɛhɔ ara na ɔnkum bɔne ho afɔdeɛ no, Awurade anim. Akronkronne mu ade kronkron ne no. Ɔsɔfo a ɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ no na wonie. Deɛ ɛhɔ yɛ kronkron na woni wɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no adi hɔ. Obiara a wɔka nam no nyɛ kronkron. Na deɛ mogya no bi apete n'ataadeɛ mu no nsi deɛ ɛpetee mu no wɔ deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Na ahina a wɔnoa no wɔ mu no, wɔmmɔ. Na sɛ kɔbere sen mu na wɔnoaeɛ a, wɔntwi mu na wɔmfa nsuo nhohoro mu. Asɔfoɔ mu mmarima nyinaa ni bi. Ɛyɛ akronkronne mu ade kronkron. Na bɔne ho afɔdeɛ a wɔde ne mogya no bi ba Ahyiaeɛ Ntomadan mu bɛpata wɔ kronkronbea hɔ no nyinaa. Oni ɔmfa ogya nhye.